di na chi no wan kasa young guy won se nipa onya papa eniema wo je ni nyina nye badodi ma utinti yes uda so di na chi bra je very careful na ya pensen bi mu ama atiefo atie eno na me ka tro se ba bia Yesu ma ye na duru no enye bra ye to anansem kire nipa biem da bida efiri se enane mre no mintimi nka nkyero ensi ni pin ka nkyero se ebeduru afi anase beduru bosome anase enase efiri se Awurade anim no wase mfinhia apem ye ne dakoro yes nti Awurade anim no se yakora ne hu ni se aka 1 year Awurade anim ebia ye 1 second no kwasempa anase ye 1 day yes saa so na se Awurade anim aka 10 years ebia ye 1 hour nti mintimi nka nkyero se Yesu ma ye ebeche ena anase wo china sese okomo akira hodo a mochi ni nyina ye ma pa accident ahodo a esisi de ya tene de yente nipa wo ma tu omukon ewu omumu to nsom wo yenhu omo oma omoyera ye twa omuti de omo ya reto asahodo ene wona wase da wi ye de won kuku mochi ni yentimi nkan pa ana mfa nche wutirim sa ube nyina nya 70 years ansa no wawu saa time na twam yes hallelujah amen atwam nti se wo ye wo nkwaje ho adwuma entu nhyada yes ya ko Jeremiah chapter 35 verse number 1 na saasem ya me de beka kire wi wan kasa me masem bia meka bia meka to se Awurade obema wa na obu ho aten yes wa bra bo unyuma woni ye ena Awurade na de bebu aten o mebu se wasem bia na emom wa wote ase de wo ye ena ono a bema wan kasa wo de bu ho aten sa Jeremiah 35 ya makotu no ensem ewom emu odu na ye Awurade na soma ono ani difo ye fe Jeremiah o ma ne ko sa efie ya me beka ho asem a kire wi na no de peso de bu enipa be no de bu Israel fo be o de kasa kire won ti no soma Jeremiah ma ne ko sa afie o na de entie na awie Awurade pesa sa asem me nka ma ewiase nyina ene bo asema nyina ente sa tro sem we ni se yenim asasi so se nipa yete asene ye wo mra ene asesede a ye diso asasi so na there was a time you be preaching our terms and condition na me kan sem bi se obi ko school na o ko no ansa na ye be fa no oduru ho a ne maame ne papa o mu de ne ko ne ye kire no school no de ye pe ene ye mpe e school nim kwasempa na ya maabo fa na tia sese saa ne ma na ye bobbo so kire ne so wonim na opusu a school no wanya dai on sinim kwasem obefirim ntabafa ne gitum se ne ma na ya bobbo so no ni nyina obedi so ansa ne afa no saa baba pa na obi pesu otu kwan a America opeso okwa osi kuro no enya wo dia ono na ye ni kuro enti so opeso wo ba ho a enya wo pe na wo de ba wo de ono no pe ene ne ma wo hia ai twa se uwo bi ansa no atimi aba ho se unni saa ne ma ni bia ensi kuro nim ma ho yes nana asema me be ka kire miwie no wankasa ubehu ugina bie okay hallelujah amen Jeremiah 35 verse number 1 Jeremiah chapter 35 verse 1 etife o say recap for hweso recap for enhweso se ya kan recap for a omu ye Israel for na what do you call it? Solomon David enanam na sinim ne na kanso ani bi asefo ene sa recap for no na bra sa recap we Jeremiah Awurade soma na mana call recap for fie no na ohina odiso ye friend Jehoiakim yes sa ohine ne breso de nti omu boss a date ne to no na omu pese omu de kansem okay sa ohine ne breso te se de Ghana mama ediso yi ana papa bi sole ya ye friend se bi a papa kwaku anasa papa Amos breso okay bra na mama di ade ana o kan asem bi to ho ma ne ma ani ni nkirima aja to asoma me o say asema efre Awurade nchen ba Yeremia nchen Juda hene Joakim a Yosia babreso ni ko reka fofie Awurade na asoma Jeremiah say Ghana ebra mama di ade no ana me frɛ osofo bi efrɛ no
Richard. Okay. Me frɛ ɔsɔfo bi a yɛfrɛ ne Seth. Me frɛ ɔsɔfo bi a yɛfrɛ ne Amos. Okay. Sɛ ɔnkɔ ɛboase. Abusua bi wɔ yɛfrɛ ɔmo Recap fo abusua. Ɔnkɔ saa abusua ni mu. Na me ba na kɔ yaade bi wɔ hɔ. Na me de akasa kyerɛ Ghana fo ɛne boase fo. Enti Awurade soma Jeremiah sɛ ɔnkɔ Recap fo fie no ɔnkɔ yɛ dɛ. Na no ɔnkɔ kasa. Ɛne Recap fo ɛnkɔ kasa. Na fo ɔmbra Awurade fie mpia no ba ku mu. Me ba to bia pay attention tie na awie nsama me ka kyerɛ enipa nyina. Kɔ Recap fo fie. Na wokɔ akɔka kyerɛ omu sɛ wɔnom nsa. Me Awurade. Yenim sɛ ensa nyɛ. Yes. What I say? Ensa nyɛ. Ba Awurade sɛ Jeremiah ɛnkɔ kyerɛ Recap fo sɛ omu nom ensa. Yes. Obi ate ebe na adwi mu na quotations bi o kind of Bible we obi betimi akokan ho nko a verse we nko anu agya wo se Awurade kura ka se ye no mu nsa ye moro agudi Yehowa amen sole correct afo fie na ka kyerɛ won se Awurade se mu nom de ensa ko enam kofa ha bensinya ba Jeremia ba Yesenia ene nuanom ne merema nyina ne Recap fo fie nyina. Enti ebra Jeremiah duru saa efie ne efren Recap fo no ne fie no abusua panyin no ene Recap no ne fie fo no wawu saa tam no Recap ntiase. Okay. Jeremiah duru fe no efie ofo ne panyin na no ka kyerɛ mo sɛ Awurade aso me mo nkyɛn sɛ me mefa mo enko asɔre fie na me nkɔ ma mo ensa no. Yes. Agya to aso wo say na me de wɔn ba Awurade fie me ko Nyankopɔn nipa Yigalia ba Hanan emapia a ɛwɔ ma pɔma no pia no ho. Na fe Jeremiah kofa Recap fo ni nyina do mu kɔ Awurade fie ɔsoso ampa. Yes, ɔpra no hwɛfo Salomba Messiah pia atifi ni mu. Kɔ na me de nkruwa a insa ye na mama ne afi Jeremiah na mu no onum nsa ho onum nsa ba okoto ensa ana ofa caps ana wo sese ni nyina se de wato epona ma obi no da ni tebu no sisi wo mu nyina anim otwa Recap fo ni nyina hia na wo se ensa ni monom na so won se monom nsa afi Jeremiah eka kire abusua na okofo ma ba no se Awurade se monom nsa me ma mo nsa na monom ana wo se ha ya re nom nsa my God sa Recap fo no ebi o ma no ka kire Jeremiah se Jeremiah nom nsa senya me na suma wo senya nya me na suma wo sa wo ye difo sa wo nye difo ye ka ni dwam a kire wo se ensa na de ma ne ye nye de ye nom the Yeneta Recap ba Yonada ba say ensa ho na me be preacher fa wo yes ensa na de ma ne ye nom na Yeneta Recap yamfa wo sa wo ye odifo anase Nyankopɔn na asoma bensa ne ye nom efiri sa Yeneta Recap ba Yonada asa yense ya papa ya na bia ya meto no ya o ma meto ni mpo o ma meto no ya na aka to wo say monom nsa ye oyoko abusua bretu abusua asona abusua asachire abusua oyoko abusua de ye nom de ensa enti yamfa wo say wo ye odifo anase Nyankopɔn na asoma ensa ne ye dey ye nom yes ha ada to aso wo say monem ma nom bi da biara da efisa ya nana ka ate say yen ma ye numbi na musisi ada na ye nana nom so mu beba mo so nom sada tu musisi adan na ma ye nsisi adan entinam na mu nua hwe ma ye nya bobeturu ana afuo biara soso mu nua bobeturu biara ko na mu fa bi nso nya mo de na ma mo mfa bi so anya mo de na entumadam na mo ntena mo na nyina na the rest of your life entumadam na mo ntena na mo di na pi asase a mo ye so wo no so asase a mo ye so wo no so na yete na da Rahab afa yete yaja Rahab ne nsam no ka ye no de oseye no nyina mu de oseye ni nyina emu na ye na nyina mu ye nom nsa na ye na ye de ti wiase nyina asam ne ye beto ye se na aka to won ye nya da ye mu so ye yire nom ye ma benyini ni ye ma ye mu so because ya beti say ye busuo ye se ye mpensa ye na aka to wo enti yeso ye num bi da ko wo say ni ensisi adan tena mu afa ye nsi dan bi aso ntena mu ye ni bobeturo ni afuma dia a wodi ye ni bobeturo bi a ani ye nya afuo bi asoso ni tete ntumadan mu afa ye da so tete ntumadan mu besi na yes na ye tie ye nsa de ye da Yonadab ese ye tie se de ye da Recap ani Yonadab ese ye no na baba hene Nebukadnezar etuba asasi so no ye ka say mama ma yenko Jerusalem infika dia fodom ne Syria fodom na nim na ye beta Jerusalem
Ko ene Awurade asem ba Yeremia nchen se. Ene Awurade asem ko Jeremiah nchen se. Se asafo Awurade Israel nyankopon se asafo Awurade Israel nyankopon asienie. Ko ka che Juda merema ni Jerusalem. Ko na ko ka kire eboase. Ni Juda. Ko na ko ka kire Ghana fo. Ese. Ko na ko ka kire Kristofo wa Ghana se. Emos. Nyi ncheche se mo betie nsem yi. What in some mekenkan ni quotation mekenkan enipa a oba nyi nsen ya wo no etia be form ya busua asemra atoa ma eye adwuma ya muso. Yes. 2 oba Ghana muntie me ya wo abusua bi a ene na kraboa. Okay. Enti wo abusua bi wo Ghana o muso mu ni prakonam. Yes. Enti up to now o mu na kan so besi ne prakon o mu ni ya wo abusua bi wo ho a yasi omunwe abrechire. Okay. Adibesi ne omunwe. Yes. What I say? Ebi se omuna na mo na aka to ho. Omu de ye adwuma besi ne ye mu so. Enipa de ye adwuma. 2 okoye nkura ase ne bi mu a ya sa to wo se ebena da bia ma ye nkwa de be afuom. Yes. A team. Yes. A ye adwuma obi amu so. Time no so afuom so omunya dan yankọ. Emra no ma sen atim o konfantimema ya wadabi wo ho a ense ye opiara asebnada ebnada ya nkopo yese saade no ana honhom atipu ni mu no so ye na adwuma enti obi a nkopo ampa so saa mra no atim ebesi na obi a nkopo na nsan ya mete sa boase ya de betum se every first Saturday bia ye adwuma enti mama ka bia entu emra no mu se ne atim enti dru memenda edibo so me kan obi adi so ka no so anya dai entu ya wura ya fie mu a papa bia na ne ma e wo mra wase yes a wo hwehwe se emra no wasa ma ne mani nyina so mu be ya dai ombedi so said ye tie 2 wa bie adwuma wa bie company wase ato adwuma mu se e wase obi a report 6 o'clock time no ne time no eye atuma enti markets ni nyina so obi atimi duro before 6 atim yes eye atuma obi amu so ha my God Awurade hu ni pamabo me be ka sama kire tiefo nyina Awurade na eyi watan na obo kokko na awiai sa Awurade atamu odwa ne me sori awia se dia mintimi nkwati bonsam jemu nkasa no kwasem mintimi nkwati Awurade atamu ankasa mintumi nkati the second coming of Christ enkasa da enti Jeremiah ko fie ho no ensema ko kan se omunum sa no omusi da ya nom ya sama ya sama ya nom sa afa yamra ye pen so okay obi akọ hospital ya ka kire ne se bra wanya uye nya yade bi okay ya fan stroke yeah enti nam sa ya de na wunya uye nya ntin efiri na ekọ hweye na wani anwabiem hweye na wani anwubiem yes hweye na wani enamunu biem munu so bio ya ka kire no 3 years ni enamunu oni bi da pa enwo oni bi da yes emeko oni bi da so bewu esichire oni bi da because of say osuose stroke ba ya da no Lord have mercy on us amen me busa say stroke any bonsam jambia ina osuro no su ya sembisa ba ko akoya ya ka kire ne say bra se wan hwe ya wo ye nya hepatitis ya ka kire wo ye nya jaundice entefri na ekọ hweye ana wani aduane adubiem yes typhoid baabi a wonam bia fa aduro we sha obaagi mu okay ya na wonom saa nyama ni nyina enipa de ya adwuma ye di so afa yamra abra uja Awurade di ye abra ba asase we so me busa wo sa reka fu atinya samra manatim na sefu atimi afa asade ba na Awurade asama wa watimi di so su ya sembisa pa o di enti akọ hospital no doctor ne ka kire o say menum eni anwa eni mako a wuja nya ne say anhwa stroke ba yawo betel yes but di enti Awurade asamra awa asase we so masa me ka kire wa wutie me say obi a no wa asase we so ode ni hu dabi obi a ne hu dabi enti nsama ya ka kire o ene di Awurade saw no eye akwanso sam de nam kwa mu bente ne ya saw say sa nyama ni twane ya da efiri ho
Kwasempa. Enu ntia enya bibia ntia. Yes. Na de nam kwan so ba no ebi ni. Erode ahyaw se ensanom enye. Sese Ghana ade abaya fashion aka o Ghana nyina yensa. Pa. Na enipa Jimmy to the sense say. Yes. Sese aba ye de yensa no atwamu. Nsi esa asamba. Sese ebi ni hobio. Enti ye de nadoa. Iron Ross. Ana what do you call it? Asichire. Ana ade na omde operation no. Omo fra na ayi mira finidi. Enye nsa. Ya de operation. I'm the spirit as a day. Yeah. Ana so omo keka bom. Ene de yensa. Na so omo keka bom you know me de yensa na. Saa niama na ene ekum omo be ama. Eriki mema no. Na ya sa ka atre o se. Ase sa beto aduru a. Esa ya sexual weakness. Ema wo kofam no asa akonom. Onum wia no asa akonom nsa na ese ekum ne bema. Strategy. Marketing strategy. Erade aka atre wo se. Awade amienu. Enye. Yes. Hello. Hi. Awade amienu enye. No so erade aka. Up to now, wo so wo mfa. Enye de erade be so na wo fa. Wo fa. Ba recap what nya samra manatim. Yes. Me wi me mama na kan ato aso akyere wo. Saa asem no edi besi na yera so de ya adwuma. Wo busuam wo ba yasem onwe preko up to now. Onwe. Okotena asore dem besi na erade aka akyere wo se empana twen enye. How many days no wadi wa asore fie? Sister, how many days no tie preaching? Enti se a wutie mi. Ba ma na ne te no. A mo sole kwa asore dem ko mpai bon. Wa ye ho ade. Onye wa wudi adanse e. Samra we antimi antim. Erade si ochiri ansaguo. Yes. Libation. Osi ochiri ansaguo. Up to now, enipa nim yate obi amfa. Amen and amen. Amen. Saa ne ma we na erade begina so. No wabusa wo se bra, ebra wo ko hospital me busa wasem. Ya ka kira wo se wanyi nsan. Enti o nante a nante boko. Saa asem no mu ka kira nti so onam na yo adwo so wutum ni kape no wakai doctor na asem na o ka kira wo no asase nante boko. Anye sa anyi nsan ne besai. Okwa ya kira wo ekwan ya befa so a wo beda. Enuane a wo se wudi, ene nuane a wo se wutua. Ni nyina watimi adi so ama se wo ye adubu so menkono wo ba bewo. Wa muso enti watimi be wo kama. Enti de ba de pa na Awurade age. Boni be pa na Yesu yeye. Anase emframa ye hu wo wiase wo menejai. Aduane de safo mafifi ejai. Anase ensu efiri mutam ba astopo. Aye timi dini pa nu masam so Awurade nu masam de. Ye timi ni so. Ade hu ye mopo. Yadi ni nyina asesede bia wasase wesu bia enipa follow ade ye adwuma. Ayate se ayana register ka se mi se ba bia kwaje passport ene airport konkon enipa bedifo e wo Awurade atem wodwanu time de ko ye set time ne mana pa timi kokura 3 days before obi koda ho e ma ade ye chen sade no ade bi oye bia ostopo okwa buruchire ehun hia no enti time ne asama no obekọ akotwen. Brothers and sisters, me ka asem bia kire se eniema yes o se tua no eye akwanso sam de nam kwa mu ba. Yes. Na me ka to se sa eniema na ebeto no ano den te se stroke beche kwasam sam dim di hu hwe Awurade hu ni papa bo sam keto akra eja to asoma me verse 14 wo say wa ma reka ba yo na da bon sama wo say ne man se wonom nsana tim wa ma ensama recap ese na sefo no se mo nom sa etim mo ni bobe omunya bobe turo. Yes. Mo sidan etim na wonom bi di besi dai na wonom bi edi besi na dai e be se wotie wona ja e be se wotie wona ja ne na me de me kasa ma kire mo me tua hema me kasa kire mo na muntiem eish eja me ba mo repeat nya wetere ma me wo se na me de na fansa se wona kwa Isaiah 1 Isaiah 1:2 okay. Sadness. Therefore, Isaiah chapter 1 verse number 2. Was it Israel why na so twen? Israel dey. Ne why? Ene na so twen. Osoro muntie. Osoro. Okasa osoro okasa fa leadership. Ha? Eni pass asisi o mo have ko eden obi antie me. Okay. Ni pom have ko eden. Enye is so be na have ko first one. Eye ahemfo. Mo so ka ho. 2 asikafo. Mo so ka ho bi.
3 asofo mpanimfo so ka ho but omu chemi esikafo yes asofo mpanimfo ene ahemfo because so obi yo hene a enye ise sai ubetinya kutunifo no kwasam but omu tena meka enye ha otumfo hoyi enye ise sai na ube hunu kwa na bra wa bire mu no so watimi asode akose na tena san me ba betufu ana omu matwa nkonya no wasie ne nya omu ya mpanimfo no so no omu suro no yes because ya mausikadi enti wontimi nka de hoye so obi ya sofo panyina ne members na sofo nkito nyina esuro no enti adense ne sofo kito betima kutunifo yes adense na asole ba betima kutunifo yes na kadi adifo ye no Ghana hayi do mu ye no omu ye no kura de omu ye ntem mu ayiram na me no akeka enti yentu omufo at the same time obi ye sikania masa ende Yesu na kan say eden mo de fo say obekọ so aheniem obekọ so de ayi aheniem nyankopon okasa ade bi eden enti nyeze say obi ye sikania obekọ heaven makani biam anyame na make Bible na aka o say eden mo so why you de fo because obi wo sika ene so kwa busuam no bi ye sikania wona ye nyansani wo ho yes sa nipa no wona ye wo hene wona ye panyini wona wotumi wa busuanim enti empanimfo obeto wo munyina enam ne sekenti okasa obi anka because ayene ba wase wafa ho nyina aka no kwasem we be ekosku a ne hona mukọ we hiam a enti wan na ekotunifo final authority Matthew chapter 19 verse 23 Matthew 19:23 da ko Yesu ka tene suafo na Yesu ka tene suafo ne say premesemo say and go premesemo say aye demo de force obekọ so aheniem demo de force obekọ so aheniem se ne say so ma ba fa de panye to krom yes Yesu anu asem no Yesu anu asem enyame na meka enti obi ye sikania masa senye wonu ankasa na besi ne bo say o pe heaven akwa obuwa ye twamudim no kwasem oyentunifo because say sika aso makumam sikani pre enti ba bia pio mu wura no yentu omufo enti leaders have konye easy no kwasem so obi nya post obi nya kwanya eye hardly mano so be advice no enti okasafa osoro enye have wasam na work okasafa leaders rulers or more positions yes osumuntie enti mo osoro ena wiei emra wo sese ohene ukurom ofada uboni mane ko boda wuro sai ade we wo pe we wo mpe omu busu a wo de mradi no kwasem ha wo so rade di bibeti e wade di bibeti wo sikani a wo tie me o so wo samra mo adwuma yefo there was a time sikani bi bo ni we ka bia soma so fo wo mo che ne bo no so omu ko bu petro yes ana omu duru won yese akra na ibu petro se bia gufu mo sedan na mani jana bo na so makra na bu afa so di na fe na so fo mo ebe paki mo omu jina no busa akra na se de no no so mi bu petro na bi bugu ye no omu ye ni pa miensa no omu bura na office no so wo ye jimi fo pa deserve wo ye jimi fo akonya wonya nti yes petro na ku form no ni pa ne kra de yin ne hia wabu boy na sum na boy ne se pa ne chew the way need no se pa ne chew because of say position na wo woni ntino yes enye yin se ni maami betunifo enye yin se na papa betunifo ba me ka tro se umuru nyankopon asam so se de wetima se samra ma wo workers no adwuma yefo na o mudi so sa na so rade wo mra bia e control entu so busu so chen you shall face it edani be ye twe my God Jesus edani be ye twe edana Yesu betra na hinwa mu no odano ebe ye twe edani be ye twe my God edano ebe ye hu pa edana Jesus betra na hinwa mu no odano ebe ye twe etu osuru muntie enabia mo am osuru nyina managers bank managers muntie ahemfo muntie esikafo musu muntie asofo akese headmasters na asofo no ko mo bo chen so le ma papa mo bo because o my say what do you call it Matthew chapter 23 what a chile no soa asuwa nipa dududu bono kan ho kakra bi man Matthew chapter 23 verse number 1 o say Mosa kunya so na 12 Mosa kunya so Bible we no mukuta yes asole da mu no mutai yes enti Bible ndo wo kan atira wo ensem na wo mu ne no kora bafa
obi wo ho a onkotu aduro bia o onya fake prophet baba no betimi aka de wom akira obo no ankasa mu de wanya dan fa kana kuraso ne no onka o ka se medome ho o de hunhuna sa hunhuna medome ho umu ade onim sabe Nyankopɔn nipa obo hinya na de Nyankopɔn no mbonsange onim sabe Nyankopɔn difo ana ye hunu edi hu yes ani suro ato nipa so wase mo sa ko ne so wote eti do obesem samu ni do obesem samu nya no wo de ye yes na so wonyuma de monyo mamunyo if so kana so onyo if so wakana nso wonyo wakana nso wonyo obeka kire aye tua tight nso ontua so for no muntie so ontua ba fare anombo bi sha masa me sit down e be surprises enti ye shamra mani tem ye send packete wakan so wonyo yes what it is what do the David me preach wie bra bi frem sofo said ye wi opichan me ho se dwiri me na so say me nya sofo oni ebi kura wo kan me nimu ebi wa no den sam no kan so ebi na usuban entesa enti me nam na obusa me say e mo so ya sofo a meka to say ma me nyuma na be kire muta kan papa me nyuma na be kire because ma no metimi de aka to say obi ntimi to badin sofo sofo ye din obi atimi to badin ni bi obi timi wo ne boss me de me ba na to sofo me na to prophet me na to ayedi to obi atimi to bi enti me meka ntro sa me ya sofo me di e de ma me ni Amos ba sa me no ti amama brabo so be ka so ye nurse a wo do no do nwura kasa wo e de be ma panie ni asafa wo obi ne be so ye nurse nya na so ne nurse ni e bro obi awaka na watimi achema agi na wo enti amunya brage ni tu no nam kromu ano obi wa wo bone di no amfa ni bishop na so a na wanya asem ne title no na ye di bishop ne cardinal ko heaven mo ho sere papa obi adi ni din na bako ukọ esefe ndi ko bodi sa wo ya prophet ye bodi ko do betu fatre ne be ko heaven oti wo kanso wonyo omomon kan kura ba ko ha ye odi wo preaching no kura ene di wo di no kura obi wo preaching no kura pa so ye trofo papa waka enso wonyo watete ne so dudu de watete ne so dudu de so nipa no angasa de enso no angasa ansa de onfanka leaders ni bi no moka ho aja kwaza na mami oso muntie na asase nya so Erade kasa ma ye ne mama wanyini ma ja mama wo manyini mama won so wa de obo me soko afedi wo bo me soko na ntwe ni niwura ni niwura Reka fwati miatie Nyankopɔn anum asam adi so omo papa anum asam adi so ba de Erade saw oso oni so o ti asori dem wole mienu o ti asori dem to awade so o ti asori dem num nsa o ti asori dem num hwi o ti asori dem num dot o ti asori dem etaloto Erade hu ye mobo etaloto asori panyi bi ebrebe mu kire me okọ asori kra onkuta Bible no asa yusu say call obre Bible kro onkuta bi preaching and I'm say asori dem ade asofo ne bi kra yusu pa masa se eyo se wo de ho na asase enyu obi dia wo boa no kasem enti se nantwie enim ni wura na frumu ni wura didi daka na Israel de na so Ghana fo de onime abuase fo de monime Roman fo de Methodist Anglican Pillar of Zion onime ye nim awurade ya tidam wo kwa me man ni de enti ase ye nim ni se se nim se asase we e wo wura na ye nim se ewiase we wa wie ya enka be di awurade asese so asene nipa de no kwasem enti wo wi a wankasa tenasene sa ko kan quotation no ese wasese de a wasese e wo kurom wadwuma mu man mu etima na ase ntimi na wi a no obusa sa wo di awurade asesa ma etima na ase ntimi and that was so verse 4 say o man ne boyefo o man ya wona sodie mu yedu o man ya masodie edu amumuyefo asefo aja ko Jeremiah na mami Jeremiah me de manu besia no me sramo Ghana fo amutie me abuasefo amutie me akrisofo amutie me sa wonim se ha dia na ya me yakura ne se maame bi ne ba wo fie na ne ba na ya ade a enye wotimi heham no aboni si pu na akwani su nyina akanimu no ontimi nsu obeso so pa wontimi because wa komete ne maame ka se mo mfa glass ni nsi ankra ne so na akwani de asisu nti
puni mu ama kwane su akyenkyene no saa abɔ na wabɔ no no Awurade atwere ato hɔ yes unim so atwere ato hɔ because saa unim sɛ wo samra no mo obi no wani so ayɛ panese ne de ya ene Awurade atwere ato hɔ nkasa one day do what is answer no nko a obefrɛ no obusa ho adwoa den na ɛda bi ti sei sana wo boase yes oba na wo na no to so mienu no oye ade bi ma wo bo no team adenti na bo no so ka say Awurade me hyɛ emra ma no no oye da obu so enu ti na me bo no no obusa say nti wo so emra me hyɛ ma obra akotena awiase no emu de ɛhe na aso timi di so enti wo so menya wo dai o de no na me busa obi wo wa adwuma wako later oye nti yayi na di yes ne boss se wambra 7 o'clock no ko 8 nti apam no ya sakan enti sa boss na wapam no da bi okwa asole 10 o'clock yes da bi okwa asole 11 da bi okwa asole 11 o'clock enti Awurade won kasa wo sa ne ma wo ya no de bejaje ye yes sa ne ma na sa me ba adwuma 8 na so atime hunyansa se me umra asema me mapuso enti wayi madidi a ene ye won so adentina me share sa asole mon ko 9 na wo ko 10 enti so menya odey question Awurade bebu san tu so onya odey that is simple question ebi mo say Awurade enyimi ono ane bo abe enti nso ne wo mu eye say ye dia anya me ka tro say ebi ni mo mo aso no so ye nam Awurade ne boy aya mo nchen yes no so sa beti achiare sa no so ye nam ni nyina yedi esere aya no so tete na twitwa ne nse leaves na fa gu amo so ne di because no so ye wura yes enya wadwe so onim de chen Awurade unyenya safo nchen Awurade enti emra bia Awurade asa no asase we so anipa puso no wode saa Jeremiah 35 be yi ano da bi eda kan simami bes o say kona gete Yuda merema ne Jerusalem for say afa Jeremiah je okọ hu ye no ko na ko ka kire Israel ebrebi so Jones ka asem bi na mi wura mfida da bia me preach bia meka yes o say krom wa no mo for security for ene ye say omo ban obi amfa abodwe se wo abodwe se ayamfa wo enti bra ne de awiem a wo kọ akopɛ security adwuma ene ka kyen se bra wabodwe na afu no uduru wa mpanifo ne yamfa wo awiem hɔ a na abrante na tomato bread na wa hwede na bodwe ne left and right ne mu je pramon because of say okopɛ security adwuma oduru hɔ so ayamfa no abofom oduru hɔ yamfa no na bodwe se na wade se 5 years or 10 years edina no security adwumenti wa hwele egu eso yamfa no saa nipa we na se wantimi anya ha yankwa saa nipa na se Yesu beton na onya asem bi yi ne ho ano se Awurade na se ni sentiment mi ansom wo beka to se wo awiem e na awe na oboju se guye na se na akopɛ security no de abu fo enti de Jeremiah wo hu no wa fia hai ko na mo ka kire Israel fo se monye me nche kire se mbetie me nsem monya mo adwen se de me nam asofo adifo asempakafo akyekirefo so ekan onya wadwen so mo beje Awurade asem nie monya mo adwen se mo befa awia bia de betena hakika ekikamu no monya mo adwen se mo befa wo de wadwen se dot na na bawe wi na na bawe loto na na betwa e ma na na befa nkrofo yire mo na na befa kona ko kakire o mu se wa ma reka ba yo na da bonsam a wo se wa ma reka bonsam o ka ye abam se mo no mo nsa na tim se mo no mo nsa na jina dia no bi di besi said na se o mo no mo nsa di besi na efise wati wo na ja efise o mati wo maja na me de makasa ma kire mo metua he ma me kasa me kire mo me sole ahomache don broadcast ebi mu bejira wo mpuma achi ekasa yes radio so anopa brother Philip mo ebe sole ebe kabi omfa kwase wo mo kabi e wa ada radio so wotie asofo aka wase me sole ahomache wa sole dem ebi kabi kire e na me kasa me kire na mo antie e na wo da hokra ahomache na ye preach radio so wo mpie no bi so mentam ho estate abrante ba kwande ya na awokra de ntoma ekuri ne ho na wo tira ho no wo preach mitimi ko jana chi din na me ra ho se enti dia pa na Awurade nye ni pa biem dia na Awurade nye ni pa biem a ni pa be fa ya kwan so sam ntia o de nam ko mu ba o eja bia ye di ni pa ko gum ntia o na ka Awurade wo kasa ye dai enya ha be wona wo ba no na ye ni de keke o da bi ba sembiriba asembiriba asembi di yanima eba da bia meka me se
Sa wa wonim say why ready to obetimi akobu nsam gem me gusu preach ya yi budie yi bidie jasna mam yensa fa ba ko show motuom side and side never ba ko tu ni kam na kan na abo ho yes na gina 5 minutes so timi di gina 5 minutes dia di opa bia ye na sase su because obetimi atena bo nsam gem yes na sa want me anka ho sa no motuom antwom 5 minutes dia nya bra ya satra wadwen yes me sori ahomache kasa me kire erade na kasa yo anyami mo so me sori ahomache na me kasa me kire na me kasa me kire mo antie me asikafo wadwen yo say usika na betena oda me dia sa leaders ndia me pichi bia me be se me bo mu din asikafo asofo anya hemfo because omu have ko edin omu have ko edin because obi anim sa sofo de oduru have awie omu have ko edin te bonsam jem nipa be doso eya difo atorofo omde ye boss spirit ho omde hodi o maye ma difo atorofo ansa na ahemfo ansa na ba aduru asofo so ansa na kwa sikafo so ye sikafo 99 si wa emu uye emu 100 si wa emu 1 ene suru awrade emma yes emma eda fo amu yensa mu tonsa nam sikanti yentu ne fa bia wale 5 bia wale 6 bia wale 7 na wadi yo sa wode wo ho hwe wo sere eni wadwuma na wo mun enhesa mra bia enam sa adwuma ne yo de anti wo hesa mra wodi so sa mpesa me tira sa wo so yo bibia enta mra bi di so yes aja koma me verse 50 was na masoma me nko adifo masoma me nko adifo enyina aba mo nkyai enyina mitua me preaching pay ene ni panti wo wiase biem emofra emu adiye da yeso hodo ensema hodo ye ka obi wujane me so Egypt yes kamoni baako ekokan bible no matina kunu ene ne manyina de na kosa form na maame no akwa na se form wo 2 weeks wangu yes that is the problem na otwemie no akwa na angu omu kosi obi foforo eno mte se ni obi su ewa amene num tutu yonko hiye na ya akra na esie one ne maame frae no eno mu busa na se den watimi asa amenam na otwemie no wanwo se da bia na anabi isa ena bre na biane wonderful enti won kan tire obi asa wo se ba bium yesu no no eso mu mia akra na no kra se mo ra so ka yesu no no so se menka tire obi asa wo se ba bium menka tire obi asa wo se ba bium enkramofonyum na frɛ yesu anabi isa mo na frɛ no se da bia no oba amenam bre na biane di yes masa yesu sa ba bium mo binya no se wote ne ho oba wani eden so etebi na eden o mi mo da bia ye begina ye teatem wo se da bia me sole homachen ma fa me nko adifo so nyina se ababa waja using yes ababa waja antade boni se ko folivia na me ho isin region e be se 2003 ye koya fellowship ye te baase mu ko na young girl baako wa dress tantanta na mame baako ka chen se he oba adenti na young girl wa sa atade se o se an je iphone je na frenya me ka chen se masata de boni to me yi me clear frasa so kan ni tina girl ni si from no or from team isin region mun ko busatafo ye fa kan free ma 15 na eba girl ni do ya wo si from team no rade wase je phone na frere rade say masata de boni to me yi ni kra what ya so de dem yusu wo se nes ututu ani achi messi ahodo ne gu tiri so empra ana mo di ko so aso de dem mo dwen sa mo dem ho mo ya smart yes wase ma sori ahomache mo so fu invite obi e ma ni be preach hwensem o kan wasori dem ho nyina na ye wuntia wamfa oda so tia sori dem wo sikanti wo wale mienu ya bo afode na ya frɛ no be yikese no mu hwahwa ye hwahwa wa mo akose to asoma me wase mo nsane ai afa mo nsane mo nya mo fuma kwamba ne so na mo mfiri makwamba ne so na mo nya mo nu yoyeye na mo nya mo ni yoyeye mo ni nya me foforo achi nsom won ma mo ni nya me foforo achi nsom won na mo nta asase amede me ma won so na ma mo ntena asase amede me ma won so na ma amre mo aso ase na mo antie me na reka bayo na da ma ema ensama o ka kire won na sede ewotim atim na o mayi de wantie me enu nti se Awurade asafurade zo Nyankopon sie ni enti se de asafurade zo Nyankopon asie ni hwe me de bone a me ka mi me de bone a me ba won so me de bone a me ketia Yuda ene Jerusalem ni nyina e ba won so me de ba won so esan se makasa ma kire won esan se
Esanse. Makasama kyerɛ wɔn. Esanse. Makasama kyerɛ wɔn. Jesus have mercy on us. Amen. Esanse makasama kyerɛ mu na so ma nya dai. Mantie. Na wafrɛ na wanye me so nti. Wafrɛ. Bra Paul kasa wase enane adom bre. Ebra esem na matie na maboa wo. Enye bibia nti na migina ha wo. Eye wo nkwaje ne me nkwaje nti. Se doctors ase sembra ma am wadi so ama wo dwane yade dia ene ebra dwane bonsam gem. Yes. Jeremiah 35 can be preached here. Yes. Obia nkokan quotation nsi. Quotation bia me do bia me boso ma wo tie se kokan. Na ehunu ensem wom. Enti samwase sede eye adwuma dia ene mawura mfisa rwade so wase sede ma. Na dabi obebusa ho nsam. Maka de ya kire onipa. Fa asam ne nante. Na se no wa kire papa ni sane bia mu a wa anya yeraba. Erwade nhyira wo na onyo kese e wo Yesu di mu. Amen.